the major prophet kum chacha. On say me catch was say bomoden na hwe too much GH. On say me kan ye nyane bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonde asonde nti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na wo subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na wura. Ebusia for to my GH and I'm gonna go so amuhe me mama kwaba stronko eba energy media so muni aba na ama obusia enye na dane dano ensema eba wonye manga na mu no ena medija e de twetwe mu ehwe ahwefo eni etiefo na se ewiase that's why etim na de bia da ewia esore na esa akot etikoda de awon ebi mpe wiase da de bia da ne nsem fofra e man mu so e wo ye man mu na ene de meka se dance na mpisa a dance ankasa na ne nya ne se eye enkofo a wo mte voter rege bia ye frɛ ho penchi a ewo Ketu North municipality wo mu eno mo de awon asem we abetudwa na ne nya ne se akonfo mienu ewo ho chief priest na tese chief priest a wo kom ewo ho nom na kom a wo kom no wo mu de wo kom no efa area ne ho bebi a wo moten mantem wo moten no onho adwen ene ho kom ene wo kom no matimi atena se afa propon se area ho pa de se eye nyame achede ye nsuto ebeto wo ama eye wo mo kofuo mu eduadua ba ma ni tese efifi eti na kofo timite so edi pa de se ma wo metre krom na mama bi aye wo ho de wo mo breda enu nti wo mo kom ne se ensuo pa de mebi ento e wo kro no to da enu nti wutu wo kra to mu se ensuo ahihye say from abo utimi say ewiema yekusu say nso betani o wo bepeje weni na ate ayira tete se nkofo anwa so wo nti ase bosum bebre aba se na Ghana ha emiambia na say wo bekọ na nsu ato na ehiri fine na tese wo bi agi ade kretimi efifi no wo mo ho no nkwa ye panyi ho no de ebi nsi wo wo tese wo mo dwe ho kra wo nti ase na da no so na ekoso ye mantemofo wo timi hu pa se enso no de aboaba betwa ne sa ehun from anu aye nyunyu o mbepeje o mti ahwebiem na eko enu nti wo mo a wo mu dua nuaba wo ho farmers befka se from farmers mo dwe mo nti ase ti wo mo de mo nsem ekoto ahemfo enim se dabi se na ensem na ekeka kọ de akwa se sa afi 2020 we ya tese de no adeswa kesi abre Ghana eni wi asa fana nya hwa na de adeswa so bakoto eduane ninyi ene ne tete so because wo mo hwe ase na ekọ wo mu kro no so no ensu anto biem a ena se bosume de wo manim se ensu anta wo mo no ba ye nia ebewuwu wo mo nya bi mpo ena metimi e de ahwe wo mo busuafo na mpo wo mo timi asoma bi e de akọ eye akra da se kro akese so amomo so enya bi edi na wo mo de o ma de se de ekoto eye ahemfo anim no mo so efre eye the chief priest a wo oda kroni nya no te se o konfo penny a wo da kroni nya wo hwe kro eye penny e wo Ketu North municipality ho hwe so no wo mo consult ne se be ya wo hwe so mo nsem de ekoso wo kro no so a eye Klaus etimi gada inso tumi mina so na inso ento na te se mountain so te se other towns no inso to ho ye te se inso to ye te pa se te se agrada ejida wo ho no na so wo mo kro no so kwa de inso ni bi entumi to enu nti aye akonfo no ekomu ye a mo hwe ye nananom ensem a wo boka no mo hu se dabi enkofo mienu bi so tikro mo so kom e wo mo dem anase wo mo secret places wo eye mantem won ma wo mo kom ne se wo mo kom etia kro no o mo kom se inso ento e wo krom no so se na be ya eye farmers no betimi adua nwaba ya ama afifi ama tese bi enya bi edi nto wo mo kom anu no na wei ena eye mantem ofo no wo mo te eye de akonfo no e ka eye chief priest konfo wo pani a woda kro na no wo kan ye no no mo hu edi nso ya bobo no ena me ma dwen se bebi e wo mo hye bia wo makoyi o mapie na de wo mo de be wo mo bia na enim ho no ma wo be tese wo apply instant justice e de achon na next time wo metra kro bi so na enkoso nim a wo manka so me yedwuma aboa nko ama nkoso aba na wo munya dwuma ense kro ni mum na wo nko hwe nkofo no mutu efa enrem etese be bia kona bia ewo eye penyo no mo fa ho se mo hwe nkofo be se no beba abonte no betimi abeye instant justice yi omo so
wɔn tu mu saa na wɔn kɔ hu wɔn na wɔn hu wɔn na ebisafo sɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ pa na esi yɛ ɛsɛmani ɛnsɛm ka kyerɛ wɔn kyi wɔn ɛbrɔ sister yi wɔn bu wɔn saa wɔn brɔ wɔn a kɔsi sɛ wɔn ankasa wɔn nya wɔn ho fa ɛnti sɛ aka akrampo na wɔn afiri mu ɛwɔ ɛyɛ deɛ ɛbrɔ a yɛbɔ wɔn ho na apolisifoɔ wɔn da panyi ɛhɔnom ɛna bɛ kyɛ sɛ ɛbɛgye wɔn nkwa nkɛnyɛ saa nka ɛyɛ nti asɛm de ɛbɛte sɛ akɔnfo no mo wua ne saa na apolisifoɔ ɛbɛn mu na wɔn akyi wɔn ɛde akɔ police station nti ɛnoa ne wɔn nkwagye a wɔn nya ɛwɔ asɛm akyi na sɛsi ade yi a abɛtɔ polisifoɔ anim nso no apolisifoɔ anim deɛ wɔn yɛ afa ho because we akɔyɛ ho nsɛm wuntimi ɛnfa ho nsɛm so ɛntimi njeli obi wuntimi fa ho nsɛm so ɛntimi ɛnsɛntɛnsi obi nti apolisifoɔ anim deɛ wɔn yɛ wɔn so kura so a wɔn ntimi nyaa wɔn ɛma wɔn nkokoro no so sɛsi ade akɔyɛ asɛm kɛseɛ paa apolisifoɔ ɛhu deɛ wɔn yɛ ekuro mu ɔfɔ so ɛni abere sɛ ɛba ne sɛ apolisifoɔ ɛgyae wɔn paa mo ma wura kɔ ne mu bi ma dwuma wɔn de bɛdi wɔn no ɛnyɛ asɛm ketewa na wei ɛna Ghanafoɔ ɛte nsɛm wɔn ka sɛ na nkofo we pa mo manya baby kakra atena ya ma mo kwan mo ntena kro mu na mo so de metimi ayi abɔ mababo no mo nye emma mababo na mo aba ba ye mambofo ewo mu mo be sai o man no mo ma nso ntose na eye farmers no betimi edua nuaba ye na etimi efifi na wo metimi nya bi edi no mo mpe ne sa mo de bɔne na mo pe kro no ne se fata mo de da ye mu bia se fata mo se police fo kra enya mu na eye manfo no oman mu ofo no wo metimi ensa nka mo na de se de mo be yo bia o mo fa enya mu ebi mo so ka se da bi enye instant justice kwan biara so se nipa na di bɔne se den krampo na we need to say wo di bɔne a instant justice is never the way enye and they say police for ensa timi aka omo no matimi adwo omo kwan fi eye kromu for ensem a ene omo nye de omo betimi ye bia so omo timi sentence omo a omo pe correctional facility bi omo betimi do makọ ana say bibia mpo ana say any kind of punishment but say omo jai omo ama kromu for say omo ku omo de mo enye sa na say any adwentwe bia abetoja efi Ghana for where every Lydia Asante or say Volta region and spiritualism. There's headquarters of Abosimsem or say Volta region there. Same way any strange common ho. Ye can't home sem home tokwa and I headquarters and some can say it's want to Volta region for there. Ye for more any agrom. Buffalo so essay. So that thing is it true? Can they really cause rain not to fall? I can't believe it. Or say, and sa same way ya can't no career na. Everything about say nipa that nipa timi atna say that be inso ebeto Yakobon ono anka say na bode mu nyanse mu abose inso ento na ma asase no entimi for no. Wo bi betimi asina dwum po say say no kwa won pere no wa stop it da na. Wono de na on ade pa won din bi po say e betimi esi. Doctors Enoch afei eso there what they about say only in Africa you can find this. Oh God, where are we heading to? Say ebi before dear ebi before mo pasem ahanko a bibi mem ko na obehu sa na ma we wo hanko a isa se koso bi enia obi ampre nkoso ahanko na wo bi pre nkoso no na obi so twe na san na obi boman enu ti na bibi man ye nkoso da nti hanko a de sa nya ma we eye normal wa ase na kupon kwa ene oboafo edima ebibi man Stanley Kwabena Insia Abeko ono se dia ode abase Ghana and sem ewa how dealing with pastors and now fetish priests are also bringing themselves. I hope Kennedy Japan is able to uproot all of them from this land so that at least we can move on in development. Also, no dear 2020 we dear and some woman kasa Kennedy Japan daily asofo no na akonfo so komo baby there's a handsome na bebre spiritual for there o ma be mu pa system o tumi say 2020 system in there spiritual for there o ma be mu pa 2020 afi we mu na be ya Yakobon eni adom nyentimi sa spiritual for we nia asofo atrofo no eni ebiem so akonfo entimi fi system na Ghana yentimi nya asumdua e betimi edi akoso as a country. James Tavia there about say these people normal at all times. It is no wonder at all. This land that is called Volta region there, strange things happen. Have you not heard that there is even a tree there that nobody can cut down? That if you even cut the tree, it will come back to its normal state the same moment you cut it. Just one crowd what they are different for crowd but time was say Volta region home any emunsem tempi. Yeka akonfo ene wo munuma ho ne de say ho ye headquarters one na kese pa ewo
just say dano akra nano adakra mpo obi kretwa ejia ewo ho emedua no kra na nimu a se na otwa ejia na bre otwa na ejia no sa kesi enti ho de e kan sem se de eye normal things won ten hu nya kra se obi be hu ni se eye straight ni nemu no me de ya me hwanwa se obi etibitra o man mu ebo po se da bi o man we pa de se nso beto mu ompene na nso tumi bo se beto no no anga se mu sa stopping so tree so no se o de ko hin se hin fa no de so ni ko che se o twigu ono anga sa de dem unti ase emi de menti ase enti wo so adwem bia wo fa eye nsem we ho no obetimi e de atodwa e wo tuma gh your comment section e ma wo refi se video we obe share e de ma adofo ewisafo obi bia wo be bia no so ehun se na ensem ekọ e wo ye man mu medi e de na ama owusu a obetimi afolo tuma gh e wo Instagram @tuma_gh_makram. Yo. Too much GH nie. Ghana for ahwefo etiefo. Onipa bi a won subscribe e wo too much GH no. Subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so e na ye de bremu. One God nie. The only one God in GH. Eho na de bia mehwe. Abrochefo ene Ghana for mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH